Emo akwaba. Aha Mpomponso TV. Mpomponso News. Ide ensem a esi Manhyia fikisiem. Ebre wo da bia se de be ya wo nso. Obehu nsem a Yewura Asante hene odie ewo na hemfie. Na ene date 9th of February 2023. Ene ye yawada. Na ye call Manhyia no. Ensem a Yewura Asante kotoko hene diye. Ene ye bebo no tofa ama wo so TV. Yewura ka Abira Sowedu adehyesem so Yewura ekan ewie ebuae saa na Tanoso asem so ba Yewura anim ma Yewura kan ye na de ne twato Mowire kobiri na ye bosom ewo Mowire ho eno nso Yewura Santehene ekan sansem no na nsem we nyina na yabo no tofa ye pese wo nso utibie yen hyase na yenko didi kan Abira no ewo barekese otemu ho omune barekese kura bohye na manso a eda abusua be nan anansia entem na hyase no na ye nipa nan na etwe manso omakeka omo ho ntam ebi mo se ebi num ne ebi mo yade baako ama ebepie Yewura anim na ebepie Yewura anim no obekae a yedi kan bebo amane se nipa mienu bi ekoka ho ma sisi na Abira adehye na mo twe manso no koye nipa nsia nipa nsia no ye Kofi Echampon a woye Abira hina wotwam ana wafiri mu opanyini Kwadwo Asamoah Donko opanyini Kofi Apia a wokasa ma eja yaw ma no anase ne nana a ye frɛ no yaw ma no ene opanyini Bona nso beka ho ena opanyini ba kwa ye frɛ no opanyini Ajeman Kofi opanyini Ajeman Jamfi Kumanyini ena opanyini ba ko nso ye frɛ no opanyini Akwasi Oben na entam no enyina bepie Yewura animu a so wohwe na ohunu de hyekan nipa nsia obi aso na ye de hye wo adwura Abira a woni di Abira akonwa di Yewura mfa akonwa no ema na ebi mo se omo ye ayokofo ebi mo se omo ye aduanafo ntino Yewura pese ohwemu no ohunu de akonwa no ye ne de apa na eno na omo ntam omo kekan no mo ye ho ade ewie no na yese de betu Yewura anim na Yewura Santehene ehwe no woka ti Yewura ede hye na hemfo be nan ase ensa so omo nkohwe na omo hwe de oyede hye kan ewo Abira adehyesem no ho ye Santehene yokohene nana yokohene ena nana adanwomase hene nana dawu hene ena otumfo chiame kantankranchi se nana no nkotenase mo mu hwehwe mo hwe de oyede hye kan ewo Abira na wonhwe na wonyi de hye na omhwe kuro no so emfa eman we ye Abira de hyesem se de akwa kodu nti enche nimse nana no so ahye mo dwumadi ase a omo ebehwe na omo bekamfo ede amade omo hwehwe mu no oyede hye kan ewo Abira na yewie eho no yento aso na yenko kura a yefrɛ no Sowedu nso adehyesem saa ene pie ho na Sowedu asem no Yewura Sante kotoko hene ma abusua panyini yawa Sante kwan se wonko tenase no wonfrɛ na adehye no na wonfa nto manim na de na nigye ho se opese obeforo Sowedu akonwa no onfa ma no onfa ni dwa ato amesi abusua panyini so na ye ma mote ase se Abira abusua panyini frɛ ye no obia woye de hye wo Sowedu ho no a woye de hye no wode ni dwa ato akoy na nipa ba ko bi de ni dwa ato akoy abusua panyini nansom Jase hene ne nua bema de ni dwa ato akoy ye frɛ no Kwabrahiga na wode koy na abusua panyini no ye se da bi omudi Jase akonwa wonsom ema ntam kese pie mu nam so mu wo akwamufo ku mu ntino asem no kopie akwamufo anim ema mu so de betu Yewura anim se de akosi ne abusua panyini koyi de hye no na wo pedwa ato no Jase hene nua de ne de ba ya o ka se wonsom ifise omudi Jase akonwa no Jase hene no aka ntam kese egu no so Yewura eti ye no ye se mama obi kwan se wonkonko hwe na onye adwuma bi ma me ede na akoka ntam kese egu no so nti wo hye abusua panyini kete se da bi wonsa anko na woni fie ma mpanimfo no nkohia na omunhwe de hyekan na omunyimre no na asem na da ho ache na we na
ebra abusuapanyini kɔɔyɛ no ɔno nso kɔfrɛ ne maa ɔno omu wɔ hɔ ɛmaa ne yɛ maa mmiɛnsa maa mpanimfoɔ no ɛyɛ maame adwoa minka maame afiaboɔ maame adwoa gyamfua a yɛsa frɛ no maame nyame a ɔfrɛ wɔ mu ɛma maa no abusuapanyini no ano asɛm ne sɛ ɔde to maa n'anim na maa no yɛ sɛ o ɔmo de ɔmo ni obi a ɔno ahwɛ mu nye obi abusuapanyini kɔkɔyi obi baa nso ɔmo sɛ yɛ mpere ɛma ɛkɔyɛ asɛm bebree nti deɛ kɔwia ne sɛ maa yi mmienu maa no mmiɛnsa no mmienu kɔ afa ɛma baako te ne ho maame nyame a deɛ ɔkɔ afa ɛyɛ sɛ ɔno deɛ nipa a yɛfrɛ no bɔga no ɛna wɔkamfo de ama no yɛfrɛ no kwame bɔga ɔno na wɔkamfo de ama no sɛ nka ɔno deɛ abusuapanyini anyi ne gya atoa no mfa mekyerɛ sante kotoko hene ɛna maame adwoa minka ne maame afi aboɔ nso ɛkɔ afa nso yɛ sɛ ɔmo de mu pɛ kwabena agyeman aberante yɛfrɛ no kwabena agyeman na abusuapanyini no ɛde ne ɔno no deɛ kɔkɔtaa maame nyame a ɛdeɛ n'akyi sɛ ɔno ne maame nyame a nyinaa pɛ aberante yɛfrɛ no bɔga no nti ɛma ɛkɔyɛ pinkyen wɔ fie ti yɛfrɛ abusuapanyini no ɔde saa nsɛm yi tu yɛwura anim na ɛyɛ Sowedu hɔ no nipa enum ɛna de ɔmo dwa ato akɔto ɛyɛ abusuapanyini no anim sɛ ɔmo pa akonnwa no ɛyɛ Kofi Bafo Kwadwo Asante Kwadwo Kyerɛmaten Kwame Poku Baah ɛna Kwabena Agyeman na ɔde asɛm no bɛto yɛwura Asante Kotoko anim wɔ Manhyia no ɛna ɛyɛ Kwabena bonsu ɛfrɛ no Kwabena Hegan ɛne Kwaku Adaakwa ɛsa abaayɛ sɛ wɔ mu deɛ ɔmu wɔ asɛm ka pagya wɔ mu nsa nti yɛfrɛ wɔ mu ɛma ɔmu baayɛ na ɛyɛ Kwabena bonsu ɛyɛ Kwabena Hegan ɛsa si n'asɛm no so sɛ wɔn wɔyɛ mogya wɔn abusuapanyini nyinaa yɛ mogya baako wɔn nyinaa yɛ adeɛ baako ɛwɔ mu sɛ wɔn di gya ase akonnwa deɛ nso wɔn nyinaa yɛ adeɛ baako nti onim deɛ nti abusuapanyini kyenkyenaakye wɔn pɛ sɛ ɔbɛgyine ne dwa atoa ɛde atum wei ma akyɛame ɛde akasamu no ma abusuapanyini nsɛm mu no ɔka sɛ ɛyɛ Kwame bonsu anaasɛ gyase hene no ne ɔno ne nuanom nyinaa wɔn yɛ mogya wɔn nyinaa yɛ adeɛ ase kyɛame kantankanti saa busa ne biem sɛ asɛm no a wɔka no wɔte aseɛ deɛ ɛma ɔyɛ so mu yɛ ade afei wɔ saa asesa na no wei na Kwabena bonsu gye mic no akasamu no na ɔsrɛ yɛwura ntam kɛseɛ ka ntam kɛseɛ sɛ wɔno ɔne abusuapanyini nyinaa yɛ adeɛ baako ɛma yɛde ma abusuapanyini ma ɔno nso de bɔɔ so sɛ wɔde ne nya adeɛ baako yɛwura hwee mu no ɔyɛ sɛ daabi ɛyɛ saa aberanteɛ no yɛmfa ne nka ɛho fi sɛ abusuapanyini sɛ wɔntumi mfa ne na nsi fam ɛnhwɛ ma Sowedu asɛm no ɛntwa yie sɛdeɛ ɛsitirɛ no saa na ɛyɛ obi a yɛfrɛ no Kwaku Adaakwa nso ɛdeɛ nso saa pɛpɛpɛ na ɔno nso deɛ no ɛyɛ ɔno nso kyerɛ sɛ ɔno nso ne abusuapanyini yɛ adeɛ baako ma abusuapanyini yɛ sɛ daabi ɔnyɛ adeɛ baako ɔno kɔ ɔyɛ bɛrima ase ɔyɛ ba ɛwɔ fie ɛma yɛwura yɛ sɛ daabi ɔmo nyinaa nka ho bi sɛdeɛ asɛm no kɔ no ɔpɛ sɛ atwa wɔn pɛ sɛ obi bɛkasa ɛne yɛyi mafirim yɛ ama me kwan ama yɛ mfama nka ho na ɛnam sɛ adehyeɛ no muntumi ntena ase ɛnhwɛ de hyekan anaasɛ nipa baako obetumi asom santehene sɛ Sowedu hene no ɔno abɛhwɛ na wasi hene fi sɛ nipa a ɔmo aba nyinaa no obi a yɛde hyɛ odi akonnwa no bi ɛma ne yie na muntumi nyɛ de a sɛbi akonnwa Sowedu akonnwa no ɛwɔ mpanimfoɔ nti ɛne ɔbɛma mpanimfoɔ naba na mpanimfoɔ naba abɛkyerɛ nipa a ɔmo pɛ sɛ odi ɔmo so hene sɛ Sowedu hene wei ma yɛfrɛ mpanimfoɔ no ɛyɛ ɔpanyini Amponsa Boaten a wɔyɛ Sowedu gyase hene ɔpanyini Akwasi Amankwa a wɔyɛ ampa a medi kuro Sowedu kuro baako a yɛhyɛ n'ase di kuro a wɔ hɔ yɛfrɛ no ɛyɛ ɔpanyini Kwasi Amankwa ɛna ɔpanyini Kwakudua a wɔyɛ Kyeame hene wɔ Sowedu ɛyɛ ɔpanyini Kwame Boakye a wɔyɛ Chidom hene Kwadwo Ahen a wɔyɛ Benkum hene ɛna ɔpanyini Kwakudua a ɔno na ɛyɛ Ankɔbea hene ɔmu na ɛwɔ hɔ saa abere anaasɛ ɔmu na ɛyɛ mpanimfoɔ ɔmu wɔ Sowedu sisi a ɛma otumfoɔ yɛ sɛ ɔmu amo nipa nsia yi a nipa nson yi a ɔmu yɛ adehyeɛ no ɔmu anyi nipa a ɔmu fi sɛ ɔmu betumi asom no sɛ Sowedu hene ɔmu bie ɔmu ano to aba na abatoɔ no wie yɛ no
na nipa wonya kese pa eye kwabena hegan ana kwabena bonsu a oye jasehene ni nua no ma omo maka na bi nya baako ni mienu nti de odi nkunim no ewa abato no koye kwabena hegan ana se kwabena bonsu a sisi ono mom na ebeye Sowedu hene a obepeda kwamufo obepeda ne abusuafo na waba abesi bibi a kire sante kotoko hene momie ne nkonkutie sede hono kakra no eyeye Odo so se da nua ayire bi odo ka se wa ka da ko do kama no ila peso ba di odi di say e fra me kofi ayire bi me nua ode ya ti ase ira ti ni na Hawaii there say no say kama ira mai na so mtietia opanyini ye fra no opanyini akwasikra ye wo no 19 e dey date dey boy there 7 no so ka me nua kanyini no na wodi asem ahema no se mema yura anti ene nyina ne se akonwen ono ne efie ho de ma abusua no nyina ewo ho oni ye panyina wodaya no enti enam no so kura na ema abusua panyini ye nyina ya no ko benkuro mu a yakiyi no ye yi no ye frɛ no asante ye yi no na in fact ono to na ni to set ni apanyini ekoya wafa so am ye yi no abusua panyini na ni so pa nti abusua man panifo ene na no ye me da abusua no ba ko no wodan ase bebre na woto na ni to set ekwan bia ni apanyini ebe fa so aya yi bia won twena no nsai obedi nachi sɛdeɛ ɛfata yɛabusua nso ɔdan ase sɛ emie biara so a yɛsoso yɛne ne bɛyɛ bia odi yɛakyi na asɛm no nyinaa ne sɛ naano na yɛwura maa kwae sɛ agya Sowedufoɔ yɛkɔnya no yɛnkɔpɛ nnipa a sɛbi obɛgyina ɛko ano ama yɛn mekura ɛda no nokwase no na meyare kakra mantimi amba bi nti wɔn baayɛ no ne tia waa ne sɛ yɛwura se yɛnyi nipa ɛnkwammerɛ no nti abusuapanyin ɛde bɛtɔ abusua mu yɛn nyinaa ya no so ɛkɔ ɔbɛnkorɔ sɛ kwamena agye man ɛna yɛpɛ no wo abusuapanyin wo ka ho bi wo ba mmerɛ biara so a abusuapanyin ɛma wo sika ya na anu nkura wo ba abusuapanyin wɔtɔn no bɔtɔm pepepimu tu ɛna de ma wo mmerɛ bia wo ba so o ma usika enti no asɛm a wɔne yɛ ka no ne kyɛ sɛ ɛwɔ sɛ yɛ nyina yɛ no kɔ bɛnkɔ ne yɛ kɔ na no afei deɛ ne kwasiara anwurɛ na wofrɛ me nua bɛn mmaa mmiɛnsa mmienu deɛ kɔgyina baako sɛ bɛn aberante a wode w'ani akɔhwɛ wo so ofifoɔ da mekura menni no ono na wo pese ono na wo pese ode na ma nso se dabi ya mpene na wo mu de kwamna de ma no a ene wo mu pɛ no abusua panyin pɛ no na ba se ya be hia adwoara o ma ye be hia adwoara e wa mpa no ahemfie ho ba ye no na abusua panyin no kyerɛ sɛ de wayi no ono na o pese oyi na ma no so se ya mpene na wo mu de kwamna de ma no na yade no etucha eyi sanse abranti se ye kura na bebe fia enya asam kitwa wodi anim ewurawura eye bibia emaye abusuen so ma no o pe se de efata otimi srasa wo eye wo bibia anti ma ne gina pintin se agema no a ene wo mu pen ena ye twitwi ena antimi ankoni ne de koda nkonya asofo nananom nkonya asofo no ye ne se de asia ye de agi so mu de kɔ akwam ana brada no ye nyina ye ba akwam ye ba asam koya no wasam video say akyire mu never know say bi asam fofi wo akyire oba beka eman asam nyina bi twa tu fo no wi dada ere some papa de pa na how say say de pa na how say come in ti na bibia ha me say agema no a ba abeto we ni wa hu ni na ri say inta say no do to we na asam ko no na obeka me boa and they say they atra Hawaii atra ho say e ba yiro me free men for no wo bunya no e mo na abante ba ku e be say so ye busuani ana busuani so ye busuani say ntanka say si mo wate atra Hawaii
ado ebru panyin na de sede no ade ma ato atra ho ama se ntakese ato ho nso ado ma ebru kechum de dua na mo ayi mo ade wi asa ado ma Jom ATI Jom se abusafo ni akọ trans na company fo no ho a Jom you know say ATI o ka wọn se ade ojo ato ano e fa o say Cobra headline ọdún di bẹka lórí ọsùn di bẹka hàn wáyé adúlọ buru sọ ọbọ odin Pacho, wa mo meeting o fi o. aha sọ ọbọ odin wà ha Aha wo. Le fa me kokwa da kwa. ọkọ àdá akwa Pacho. pẹ̀lú ọsùn máa hùn nọ yóò ọsùn máa hùn nọ bó nyàmọ kọ transi Jom ọmọ ẹbọ mu di nyàmọ hùn mu nyinaa ATI yóò ọsùn abusafo ni nyàmọ transi yọm ATI Jom yọm sẹ bẹẹ abusafo ni nyàmọ transi na ẹ ká sọ mi sẹ ẹ náà mi sẹ mi sọ ẹ má gbọ́n yẹ baako ẹ nípa ẹ yìí nípa ẹ̀dùn ọ̀nà wa sẹ́bi tọ́sí dà yẹ olùdó bẹ yẹ abusu apanyinfo no ọdún bẹ kọ́ ọ̀nà ọ̀kùnrin ọmọ nù ATI ọba yẹn kọ transi. ATI Everybody ding. No, ATI everybody phone me. But phone is on double blue. Jom I said the bomb by everybody ding. So much money there ding. Muno money na. Timba go muno money na. ATI So we be azu subai. ATI Jom So the panel ba kuma akwa abo money there ding no. Why na mo pe no. Obi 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 subai. To ba be the crew. Why na mo pe no. Kwame Ajimai Kwame Ajimai. Yes, that's it. What happened no. Pepe Kobrahegi Copenhagen. But you also say, Sammy, what happened no. Pepe Kobrahegi Copenhagen. So what happened no. Kwame Ajimai Kwame Ajimai. What also would you say? You come Chida Muniana. Akobia, what happened no. Nana Poku. Nana Poku Nana Poku. Also Chida, what happened no. Kobrahegi Copenhagen. I don't know. Copenhagen in Yamiensa. And Kwame Ajimai. ATI Na kwa buponya baako. ATI Jom So the other one also buponya Copenhagen no. One of the kunya man is say, "Aba kunya no." ATI If you anamo konfo. sɛ motie mate sɛdeɛ ɛkɔɔ so Manhyia mpɛ sɛ obiara de biribiara bɛka ho sɛdeɛ ɛsii pɛpɛɛpɛ a yɛwura santehene aka no yɛma no nyɛ saa pɛpɛɛpɛ na mommyɛnkɔ asɛm a ɛtɔ so mmiɛnsa a otumfuo diiɛ ɛwɔ saa da naa ɛyɛ Tanoso adehyesɛm na Tanoso no ɛyɛ manso a bɛda nnipa mmienu ntɛm ɛyɛ ɔpanyini Kwame Sara Mensa ɔpanyini Kwame Sara Mensa wagye din wɔ Ghana paa wokɔ tech KNUST a ne din wɔ hɔ paa ɔne ɔbaa panyini Amponsa Boa a Amponsa Boa no abusuapanyini Aboagye Pesewu ɛna kasaeɛ ɛmaa no anaasɛ ɔbɔɔ ne nkuro maa no na ɔpanyini Sara Mensa ɔpanyini Kwame Sara Mensa no wɔyɛ Boahen kɔkɔ asemi mepɛ sɛ ɔde saa asɛm no tuu tirim ɛna ɔbaa panyini Amponsa Boa a abusuapanyini Aboagye Pesewu kasa maa no no ɔno nso yɛ Kofi Akuamoa Boaten aseni nti manso ni gyina Boahen kɔkɔ asefoɔ ɛne Kofi Akuamoa Boaten asefoɔ na ɛtwe manso na ɛyɛ ntam kɛse asɛm a ɛbɛpie yɛwura anim na asɛm no nyinaa ne sɛ na ɔpanyini Sara Mensa kyerɛ sɛ ɛyɛ Tanoso kuro no ɔno na ɛyɛ ne dea na ɛnyɛ ɔbaa panyini Amponsa Boa a wɔyɛ Tanoso baa panyini no ɛnyɛ ne dea na ɛbɛpie yɛwura anim a yɛwura yi asɛm no ɛde ma committee
na committee members no very Kenya asehene nana dade so abahene nana danwomase sorry nana adumasa ehene ena otumfo chiame entwibuosi akọ chiame entwibuosi akọ nana no nan yi ena otumfo de asem yi ma omu se omu nkohwehwem ni yehwe de Tanoso kuro na nkasa no ne dia na nana no ekoye no ena omu do ma no disem ebeto santehene enim da ya wade ya 9 February ya na omu kamfo yi edema oba panyini amponsaboa kire se opanyini Kwame Sara Mensa woye boahen kokwaseni no ono de onye de hye anase Tanoso kuro no enye ne dia na yenhwe ensemu committee ejina so de kamfo ye de ma oba panyini amponsaboa omu nyina committee members ni nyina ene kamfo ye de ma oba panyini no omu nsemo edikan ne se opanyini Sara Mensa agitu mu se ono ankasa Tanoso kuro mu ho ba panyini akonwa no ne nana bia ni bida na ba panyini akonwa ni nyina omu madi nyina ye oba panyini otisu ya na busuafo nkwa na adi akonwa no omu gina asasem no so de kire kamfo se eni akonwa no oba panyini ne de ampa de toso mienu ne se bra manso ne koso na nase nkurubo no koso no committee members n'anim no opanyini Sara Mensa ntimi amfa na busuani bia amedi adanse se ye na akonwa ne ye de na de yenua Kwame Sara Mensa eka no nokre na emom odi bechemhene mpanimfo bechemhene achiamehene ene mpanimfo ne baaya omu ebedi adanse de ma na se wotwe manso de ama bechemhene na ase wotwe manso de ama obusuafo nti saa de ni nti no mu gina so de kamfo de ma oba panyini no kire se opanyini Sara Mensa enye de sekan wo Tanoso akonwa no ho de toso miensa mpanimfo yi ejina so kamfo ye de ma oba panyini amponsaboa ne se saa adansefo opanyini Sara Mensa de omo ba bedi adanse ni nyina omu nsem omoka nyina na ejina nsa asesem ho omo anka de hyesem nsa asesem na omoka nti ube twema nso na onka mojasem enkire de edi kan bo Tanoso akonwa ma no nkita ho eda wo ne ntem mojamu asem eda no wo ne ntem na obetwema nso afa asase ho de a na wonte manso a wo twe no ase de toso nan ene se opanyini Sara Mensa eka bibi se bechemhene ene de Tanoso akonwa no ehye jase ensa ono no kire se bra Tanoso bechemhene eko bechemu no wujane mpanimfo bi wo bechem kuro Tanoso kuro mu ho na wode hye Tanoso kuro no hye jase hene nsa ene na chiame ne mpanimfo no mu kuro mu ho na eno na committee kire se saa nsem no a opanyini Sara Mensa beka ye se bechemhene eko bechemu a woja Tanoso no wode Tanoso kuro no hye jase ene na chiame ne mpanimfo nsa no wantimi amfa krata bia na sa danse mu oduro bia ama meta akiri na no watra saa na wode eba beka ye nti sa wukilemu se kuro no ye bechemhene de a ese wode documents bia na sa danse bi ba ai mu oduro ebe kire wo se wode jase no ne mpanimfo bi na wode kuro no hye wo nsa so adanse bi enu a otimi de eba he na opanyini Sara Mensa ka asem ba ku bi se Tanoso kuro no eni ba panyini eno na committee no hwe mu hu se debi saa asem opanyini Sara Mensa wo ka di enye no kure saa ebi se Tanoso ba panyini akonwa wo ho ba panyini bebre adi ade na opanyini aboaje pesewu kura no ne nananom num na adi Tanoso ba panyini akonwa omu ka saa asem we de to opanyini Sara Mensa enim no ogitu mu se ye no kure se opanyini aboaje pesewu anas wo kasa de ama oba panyini amponsaboa no ne nananom num na aba bedi ba panyini akonwa nti uka se
Tanoso eni ba panyini bia na se wasama a woka no wa kasa no wonte ase eno ema eye opanyini bia ye frɛ no ye wadu senso ebedi adanse agitu mu se ye nokre se ba panyini akonwa wo Tanoso na eye opanyini ye wadu se yikura no eye opanyini Sara mense ya ne ba bedi adanse dansini ba be ka to so se ye nokre se Tanoso de ba panyini akonwa ewo ho na omunsam etoso nsia ene se opanyini aboagye pesewu kire se Tanoso enhye bechem ehene ase na bechem de pagya ne pagya no ye ne manhene nkuro atwa no ho ahia bi ne Tanoso kire nkuro bi twetwa ho ahia na bechem ne pagya no ye ne manhene na nkire se nkuro na atwa no ho ahia no kire no ne Tanoso no ne ade no omu nyina hye bechem hene ase ya bi ente sa so no so chen wo mu se oye manhene de na emum omu enhye nase enti wo kire se do si kire mu yie no ema committee no etiase se ampa se eye Tanoso akonya no eye opanyini aboagye pesewu mu de a enye opanyini Sara mensa edia na committee no akire biem se opanyini Sara mensa agitu mu se kuro bi efre na nketewa edi kuro no eho na ofire opanyini Sara mensa no ogitu mu so na ofire kuro bi efre na nketewa so hu eho na onu ofire a omukura ne di saa na nketewa ne di kuro no opanyini Sara mensa abusuafo ne di ade ewo ho na osa kire mu se Sara mensa abusua panyini kura ena ye di kuro ewo saa na nketewa eho a omunkonya tuntum nyina ewo ho nti se wa confirm anase wagye atum se wo na wodidi kuro akonya ewo na nketewa na se ewo mus no kure se Tanoso akonya no enya wo de na emumanso bi na wo betwe kire se ne nananum num kuro madi ade ewo Tanoso sorry eye na nketewa ho no enyina ye opanyini Sara mensa nananom a ne nana boahen kokko nyina nkonya egu ho a nyina akonya tuntum ewo ho nti so ojae no bepre Tanoso akonya heno no ntimi ma no meye de hye ewo eye Tanoso akonya no ho na opanyini Sara mensa esa akasim bi a committee fo no gina so de ekamfo se onka eye Tanoso akonya no kire se opanyini Sara mensa be ka se eye bemu hina owo Tanoso no wonu momu na hwe nananum nkonya tuntum a ewo Tanoso kire se dabi committee kire se dabi bemu hini de wonu no woma onkonkonya dan mu ho on de baby yesie nananum ena on de ho de eye nasem konya fie pa de bemu hini enkonkonya tuntum eho nti se wo kasa de bebo nkuro de na se wonim de wankasa no wo pese oka nti omu gina so yese dabi wonim akonya no ho mpaninsem na omu nsama etoso enkono nsama nkono no mu gina so a omu gina so de buaye etia Sara mensa ekamfo ye de ma ba panyini amponsa boa ne se Sara mensa panyini Sara mensa danse o de ba ye nyina omu nyina beka asase ho asem obi en ho baaye ebeka de hyesem ebepre ye se yade kuro wi sei eye dia se ba ne sa de a na se wonnim manso a wotwe wei na panimfo no gina so a omudi kamfo ye de ma eye oba panyini amponsa boa ye opanyini aboagye pesewu ekasa de ma no na committee bi omu nsam yitu dwa no yewura ema santeman panimfo nyina hemfo nyina kire omadwene omu nyina ekamfo yi de ma eye oba panyini amponsa boa a busua panyini aboagye pesewu kobu nkuro de ma no se omu momu na ye adehye na panyini Kwame Sara mensa de wonye Tanoso dehye na yewura sante kotoko hene so de na noto so na noto de committee ko hwehye no so pepepe ne yewura kasai ekire mu na no na mpese yekọ ni ekuti de yewura kae history bi wo ha efa bechem Tanoso ta ekire no mu nyina yenko ni ekuti
na yɛhwɛ de yɛwura asante kɔtɔkɔ hene ɛka yɛ. So to go say like I say all the proud here. When I say o si chere say ya o dey pray and nipa no beti mate you can answer. Jom say what is say so a na kwa ebusu ndua una na odi kan I want to aso a be so wo so. Say you no okay what tete mu sa ba yagu. Jom say no hu mu no kra say when the kan owu ye we to aso I want to aso na no didie e be si asebe o so wo dia no una na o twa to na be si usu. Jom se be chamu dia se be so a se be ko sa e fo adi chamu ono che ne nema o se bo so mi atano yi ana do ko ye Jom se tumo touch be chamu ana o ka ho be chamu no a be chamu touch dumo Tanoso tano na yi ana do ko ko Jom Ose no ko by ansa na bechem no otu a wo che niema no ko ko se baba ade chem no wo che ma se ho be bechem Jom se ampa sa de he ono wala na jise sa no ma no se be ampa ye se be ata no nai no se be pija we dia bechem ne mo jan me so se unyu anu bibi ko asi a ye mo wo so omo nso anche o be che sa jini wi na sa je preso a no mo be so a kire wo church o sa na ba ha a o be so anche sa je ne aha ye na sa je se no so di mu se Jom say bisa mensa I was this is someone in here I want to aso na no di kan fu na we ba ye and no dia na se be o de kan na se na se go wi hu obai wa tuma chechim na se be ba ye wo do to aso be simu wa be si so what be an kwase no yesa Jom o ti bi chemu e mu ya ampa ne go so obai ko beto Jom o se ampa wa chemu se na me jama ne na me jama ne ma se be fasika e ma aya be chemu ne be sra di no ko yi abo na ne di eto aso ne de ahine e na no be di bi se be ampa o kan se sibo o kan e na no be di bi o nya de sia e na no be di akonya ne bi o se na me aka e na be to chire mu ye wo sampa di ba wo mo kan se mi so se be o be di bi no so mo nya de sia e na be to chire mu o ba na o kata no so asem sanje hene o ba no ko tira ho e na be chim se be Tanoso asem ne be chim na ka da ade sem no zampa sanje hene kuro e be chim e se be Tanoso no o de bon kuro me ye zampa se na tie no e wie na se be ra me ko som se be chim hina sanje hene e no tumi se wo ka se ko no nyu ne ko tira o se na so ba hene kwa mpo wasem na so ko ka anamo o ye na me sa na de so mo fo wasem Jom o so tie wasem no sampa e hwe mu no o de hye na se na wo kam de ato so mo se na so no se be no kure si mo ko tie no mo de to na ni di a na kwara me nsa I want to mention am ye hu ade sem no se ampa ade ase pa enu
to say what you do the other told them the sabi and what about so a chain was some of us what you want and you see one coin the doctor them say see I go talk can there omodia yeah the salamanza ba say what ka say kata say sabi akunya ayeta no so kunya no sabi oba pani ene na buso pani emu nya ade ase yura sabi omo so de boss say omo mu na wonka ho tede yura opati an say akunya no sabi e bre de na bae ase no wan anabe de dika di ye a sabi openso bo akunya no ma no eje be chima asem de be chima asem kura de chimhine sabi zante no say to no tra ho atano nan de chimhine ka ho ko pem say ipeja ne ye no ma hine no na nche sabi osisi omu nyinara zante ne na e mo mo say onua panyi omo na kosa ene ne ntina zante okosa oje no obabi obetra ene be sabi ade chimo ho therefore ade chim na ma ho be chim ama sabi yura oyi ma komati ko wi mu abusu adua ayehwe me hunu se de na wo chichiri mu se aye be chim na sabi wow boje ko amatima be dimu dan sabi ya mu se na tie aye be chim hine panyimfo be chichiri mu de se yedi tum sa na ni to amfa ma ha ama yura abotre no kure tibe ne kure no me se a odi so mfie aduonu nan a sabi bi o ka bi a to sabi ne kwa mu ama sabi na fobo tan review ana ma ba so odi obuso panyin sabi oba panyin ya ukumu di aboa odi bem odi fo tu de dua so whatever that continue why no papa yi oso mbadasi million wa hawati that's what I'm saying check them you know why ko fo no wonum achefo ya de shatum japa otwa bia Because just so much said there, you ra can pepe. When history a will be chim Tanoso techre, and inkura a trap be chim ho a shianina. If a samutin sa na Musumushe be film will be anka and fan na down. Asante Maya and Asa Santia Bacosem dear, and Pomponso TV near Srow se bra, Nibiti if he has a Mesro say like a comment na subscribe pa if I may, na share na unye binso. Ehunu de ye wɔ ha sei no na ebra yewura asante kotoko hene de na no to so no ye opanyini sara mensa ye chini de dua na ye bɔ ne ka tumfo achia me bɔ no nwan mienu ma otutum rika ekosere se ho de mu oduma no ma nananom bi di animu besere bi ma no ma eji ni dwan ba ko a se da ya wode di animu ya wode eba ne na wotwe pepepe wode ba na yewura hwe na osisi omu nyina ntem de se de yewura aka no na yento aso ne yenko asem a edi ho Mowire asem na ene na eyese eye ohini bia ye frɛ no Twafoɔ Baah na Twafoɔ Baah yi enam no so na din bantema ebae na yeso oba besuai ekire sante kotoko hene na bra ye frɛ ye Twafoɔ Baah eba besuai na hwese nkrofo bi di mirika kirikirikiri edom eba ntima tumfo ye se da bi Twafoɔ Baah nyina ho kontire fo ntwen Twafoɔ no oda kontire fuku mu ntwen na yentie nipa omudi dede ne kasa ebe na no na eye akwamufo eye asafo hene ne di omanim akwamufo ena edi mirika ba yewura sante kotoko hene mu na edum hene ene di omanim a wode edom yiba na yewura ma achia me busa omu kwan so se de bentia na edum hene na edi mirika no wo ben anim fifire no yese yewura asem bia pie nanim a ontimi mfa ntena eye akwamu ho ene se busum kese a owo Mowire a yefre no kobiri penimfo o kobiri ho no
panifo mu Mowire ho no atutum rika aba no ho se eye Mowire hema ana Mowire Baah panyini akọfa komfo bi aba ho abedoso bosom no no na eye Mowire mpanimfo teye no omu de ehu abo omu ntimi ntena senti no omu ba akwamufo ho e de abetu omanim akwamufo so teye no omu se da bi ene omu de ba abetu Yewura Asante Kotoko hene nim na adum hene e ba betu Yewura Asante Kotoko anim se Mowire mpanimfo aba ne ho na omu ba ye no omama ne nyina ne se eye Mowire Baah panyini ana Mowire hema akọfa komfo bi aba Mowire bosom no so abedoso bosom no abeye niema bi wode dwankọkọ ene niema bi a enni kwanse kọ ho abeka bosom no na eno ena omode beto akwamufo anim akwamufo so tie no se da bi asem we de yen ntimi ntena eho enti asem we Mowire bosom ye Asante Kotoko hene na ne dia nti ene momra ne yeni monim ne mfa asem no nkoto Yewura Asante hene anim eno ene omama ne a omode beto Asante hene anim na eno ne Yewura ma yeto sempa de ma Mowire Baah panyini se de ba de no akwakoyi na ono so kire mu se ye no kore wakọ doso bosom no amakomfo akwakoye se de mpanimfo ne na di nyina ne se na no ho emfa no na okọ baabi okọ ye ne kire se ye bosom na ewo Mowire no omu nhwe ne ye kura na no ho na ama ne yare no enti se no ho beto ne de age se okọ no koya ama ne e bosom no so na krobi di nkwanta kese Mowire no krobi di nkwanta kese ho no kobiri bosom ni bi wo ho na ebire bi a Mowire komfo ni ho a eso ya ama ne no enam de wo Mowire kobiri ho nkuta ho a eda ono ne nkwanta kese kobiri ho nti no se komfo ni Mowire ho mpo a eye se nkwanta kese kobiri no komfo no ono mom na beye sa ama ne no ade na hema entimi entu anamo ama sa de we nyina ama na okofa komfo foforo efiri baabi na obewura ho na woni mama ne nti wode niema enko bosom no ho kra na eko ho na obedoso no na obekeka nsem bi kra kire mpanimfo no a ensem fata se Mowire bosom no kra no bibia nim de ben nsem a empi abonten na obekeka ya no ena yede tu nana no eka ye na mpanimfo no nyina aka bi tu so se de ye Mowire Baah panyini akoye nie ma Mowire Baah panyini gitu mu no Yewura Asante Kotoko hene ka kire wo mu se ono de omu ye nyina onim ni nyina na ebere beso ameho asotwe ho asemankasa ebeba na omu nko Mowire ho na de omu ye biara ebeba mumye nkotie de Yewura Asante Kotoko hene ka ye de kire mpanimfo no ewo Mowire ye kobiri bosom a omu etoto nase anaso omu ye niema basabasa efa ho ye nkoni nkonkotie aka sile ratas panyi foi ko twa bi ba wudi ka ba wanza wo panyi ya mintie fa di kamenti akoko bi do hadu di ka twa akoko no yansa no guyi ni yansa ko yansa ne gugu onzara guyi yes sir san panyi fo sana ne nyezi aru me bu se de oba panyi cheche mu se edika no wada me bu no yare oyare na se boko ba bi na se be se oba kopri ho ansa so mo ma je chiri awe no a ahwe no I don't know wada me bu ba ye ja se so ja se manim mo ja se kwa na ko fa ko ba ye agoro twi ka twa ko amfa de to so be 5 ye e flu ho no se be nipa no enya kwan wo we no na chiri se be ko fi bi o se omra ya mane wo ho na oma the chami compare jago ko ba se bo ko fo me twa chami chichi mo se o pe bi ma no one na se be na so ma se bo ba do me bu ko fo ga se so busu ko ma de kan se be hwe nim na jama banyifu yi banyifu se be wado me bu da bia na ma se na sa de na sitinti no ono na ko fa ko fo ne ba o mini be bi ofri kura aka se be ko de ko da kase ko bi ana be bi ko ko fa no ba so dam se na ma di ka kase ti anti no ntumi ade an ko fa no an fa na amba nti we oba ye no mo ebuku ono gu nsa ade che bo so se na anyi maka wado be bu se na na boro hine tache no ko an se be wado wo yare ye no o ye mo ko so a
yeah, but that's it. We will be a swan. I'm a white or yam and auto. Don't want you to be a more 7 with my one. See, come so far, we buy a lot of the bosom of 7 feet more. Most of the Nessa Akano until one day, but 2 no more anymore. I don't mind. I was up in for them that would be no more. Edika by and son of Muguye. I don't know. Jom. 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 So the 2 for 7. Also, most uncle Mowire. But I'm a book room. Moko tena ho. E ho asem abegina. Something to catch them. Akofo moko transit. Somebody said the Yura a can of pepe. It's the moment and yes, I my yesterday best Mowire mpanimfo nso say monhwɛ na asɛm antom na Yura Santo Kotoko de na no atom yi de mo amunim de bɛkɔ akɔwie yɛnkɔ de etwa to a yɛyɛyɛ na otumfo tena ase ɛyɛyɛ ɛyɛ twafoɔ baa nsuayɛ na ma memfa history kakraa bi anasa abakɔsɛm kakraa bi nto anim meka kyerɛ wo sɛ ɛnam twafoɔ baa din so na ma edin bantema ɛbaeɛ ɛne nyinaa ne sɛ twafoɔ baa entuma yirai na oyɛ bɔne anase wɔfom yi ma ne yɛ petwafoɔ baa ɔno nso dwane wo dwane no kopie baabi ene yɛ frɛ hɔ bantema no na adomfo a no mu nso ɛpɛ no omu chesi no ekoduru hɔ no mu sɛ twafoɔ baa ne ntoma na egu nsuo yi mu yi no sɛ aha na baa entoma no egu ene bantema ene bantoma na amamre mu no ye di video bi ba bekyerɛ sɛ usuai kyerɛ Sante Kotoko hene wia asante mamu ha wo hene bie suai kyerɛ Sante Kotoko hene a entoma odi usuai kyerɛ Sante Kotoko hene eno a na odi tenase ema Sante Kotoko hene eba beto no na ɔkyea no ma na kwa aba enso enam sɛ twafoɔ baa ne ntoma yira yenti no ɔmfa ntoma nkɔ Sante Kotoko hene nim ebra wo suai to no nko a na hyɛ batakari bra wo suai awie na kotaade na ɔde tenase nti bo nsa ahemfo kɔkyea ne nyinaa na twafoɔ baa wo hyɛ akotaade a wɔte hɔ a ɔmu nyinaa kɔkɔkyea no ma na kwa aba ma ne tiri nkwa na ne kuro paa ne enyinasu no ɛwɔ heman kwabere ene wɔ heman ene mami ene aboaso entem hɔ na heman ɛyɛ enyinasu no ɛwɔ na ese bra wo dwane ya kopie hɔ no wo duru hɔ no wo soso mu no mse ya ha de ye nyina ha ensu ene enyinasu na mom yenko ne yenkohwe ne nsuaye no usuawie ye ene ebra ye maa ne so okotena ase a ɔhyɛ na kotaade a Yewura Sante Kotoko hene ɛkɔ akɔkyea no yenko nkohwe sa video no ne mbra Obrate. Check out so uje no se wo hu. Jam, o se wo ba ma kwa nsu a kyerɛ no pɛ. O se sa pɛ obohu. Power. O se sa no so e wa hantam mu a obohu no. O se sa mu wa bras ahobrase mu nso a obohu. Etie. O se sa no hantam no dwe mu nso a no so besa hu. So ni ga no ka tro Sante hene o kira hantan o ti se di bre e yo nipa asisi basa ya ye mamutumi kakra mudi ro nipa etie yom so by fefe din yom so china unya kwan si bi je ura pe ni edi wo na sha wo se bu ni o ma wa pe na wo refi ho so ka so wan say ya hweye papa wo refi ho bi a wo fro obegina etie so wo refi ho dia so na no mo ati ne nche bebrebe ya ba kom se wo je ho say ya so na e refi ho si we pe aya hantan
Osi apo ni arohura. Ayawa. Se bi pa akọ mo nche ofi a. Kasa ko a be bia na kasa cheri pa no kwa no enye fe. Etie. Sebe sa se do so to ni sa. Sisa be to so a. Akonwa na cha so no se wo de se akonwa mu nyam no. O fa le bi bia ma konwa no. Etie. So bayi. So bayi. So loka so uchi ahantan uchi dwe. Asisem wonu mu se futu odma wo no. Afa wate. Bro, aso person be jan nchen. So da no ebra na de korinya obayi wonu no tufuo pa. So fa bu sa no so wo yifa. Wo be jan nchen na wo hu no. Jom. So wo say pro wa. Beti atufu. What? Jom. Naima. Chue na ni jawati na fa obayi wate. Eti no. Ti jayona no na fa na tete no. What? Etie. Fa no so ba no what? Ne ntra. Ne ntra be fe. Sa se bia ni fie boko mo nta se be fe. Kama so se se mo temu no. Brother, so the point be try to repair o mami a o fi no o nya no ne beta no what? Jom so wo fa no o ne le te be fe asebie no ko nya sem ba ya da ko ba sem ba so rawe o se si ni kama Etie. o jom so I say na so bia ba na nya we to be fa wa de e fe no mo tra so bia mo what? Jom so obey asebie no fe obey tetu ta futu de ma wo no he se o be fa na se wo fa no me wo so the way so we had ma me ama no so da wase bru o da ma so da wase ada ma bru yo ma da ma abrante edi bana de be akonya Twafoɔ Baah abibio. Twafoɔ Baah bibio ma de ka sam chewe prejo ha edi sia to mo kutefo mo nya fide mfile sama abrante Twafoɔ Baah bibio wo ba o te futu a asebe na mo kan na mo yewura futu o de ma wo na hwede yi pa to je wo hu o se sa obehunu o se sa na hobrase mo obehunu o se sa na hanta no dwemu a obehunu ni aka che wo no fa yesu nyere kete ada so na no bitu no kan a beboa wo e mo ti matan yura chen yura o ti hantan o ti dwe to pe fu che do kre o de bibia to mo fa yura so o de no kre e te yura chen o de ahobrase anante na se wonam na se o de ahobrase nam a o ne be ni se yura de mpon se betwafo e ba e de mu nyam ibi se o ne be ni ka fa enu wo mu adi ti se ya enu go se no o da ka cha me nti de yura ka cha wo no fa yesu ne kete fa nante na enu enu kan ene be boa wo so ba wo maame fa ne yo maame ka bu so ne nyina bum o mo ta fe se no mu nyam te no ebi a ba che wo su biara e fa wo pe enye wo kwan so wo ti pe kwan na wo yura na bona made etwomika o so sa chehene de wi ha obia no emfa bona nante mfa kwan a de tunu mu o de che kwan be fa so o ye ne se be bo mo ti matra kunya so ye ba so no yi ma usha go se anacho komem onam no na mutu e chewo be da se prejo ha edishatu ana de mu bisai faji foi ana ko ha tuma odo me bru
Sowedu for Tam Kessie. Sowedu for Tam Kessie, can't Tam Kessie. Say, Night Twafoɔ Baah, or Conny Creti, some pa, made the sum Night Twafoɔ Baah. A man at the best summa Benya. Sa some pana, I'm the best sum or in a fufra obey. Of Freman Opa, Avia, and Numere. Swami Yarie, so a Fremen Mamma, it will do for Tam Kessie. Yes, you present in the tracing. Thank for Gumya, present in the tracing. Otherwise, it Nasi, Proceedings, Nasi. Mema crop ya yirifi àwọn ọmọ ní kọtọkùnlé. Asante jandroj mo jambo nufunle. Asante siese bo sumantije. Robi asante na die trasinge. Asante chiriche mimo dinya visio. Why never nya second inchre bwache dangwane santi. Why the Benya can teach you what you don't want to say one thing, Sikapabano. Obinya Sabian go baby. Obinya Sabian go baby. Bragwa Bacana from Pro, WFIC. Bragwa Bacana from Pro, WFIC. Was I the folk on your grassing? Was I the folk on your grassing? Oh, present in a day, trusting. Oh, present in a day, trusting. Wo kribe dia to braba de brefi gunya biase a odwom na kire mewura Besra otumfo Tam Kessie kan Tam Kessie se me na ne Twafoɔ Baah odi kan me na ne Kobia Ntoma me na ne Kwasi Boache sompa me na nanom besom asanteman ena me Twafoɔ Baah bebio me ba beto aso Otumfo Odaroma Bisaya mi yare so frɛ mi anopa awia anwumre da suom na sɛ ma me to Tam Kessie Bam Johnson ma hu sɛ die sitie we mpaninsɛm pa na medi kan ka kyerɛ wo sɛ sɛ wo pɛ sɛ wo te asantesɛm pa asante abakɔsɛm a Mpomponsuo TV ne Mpomponsuo News ɛna wo ba obetie sɛdeɛ ɛfa Twafoɔ Baah ɛho ɛnenɛ yɛde akyerɛ wo no na mɛkɔso aka wo sɛ tɔkɔso na hwɛ yɛn yɛde video bi abetu mu bia no wo subscribe a wobenya ebia na wo kuro mu asɛm pa na yɛba bɛka no na like ma yɛn comment na share
na obiara nso nsa nka bi na yɛmmoa na yɛnto asantesɛm no engum no obiara nso enti bi na yɛmfa so nkyerɛkyerɛ adɔfoɔ yɛda mu nyinaa mo ase sɛ monya brɛ na motie yɛn yɛda mo ase paa.